Ready. Ready. 3, 2, 1. You are live. Abusua obi biara akɔ aba de ba Attention TV so. Aane, nkwantanan so abisa na ɛnnɛ yɛde bɛsom mo Memenenda awia wɔ YouTube so. Abusua, woajoine yɛ deɛ a, na ɛndeɛ woafrɛ Akosua Papa, Akosua Maame na woama no ahu no sɛ sunsum mu nsɛm na yɛbɛka ho asɛm ɛnnɛ awia yi. Na wonim sɛ yɛka sɛ sunsum mu nsɛm a yɛnka nwie da. Manya me nkyɛn wɔ hanom Mozamma sɔfo panin a ɔda Mozamma asɔre a ɛwɔ Kasoa kwantempɔn no so a ne din ane Sɔfo SK Ɔkyere. Na ɛnnɛ wonim sɛ sunsum mu nsɛm deɛ ɛyɛ a na ɛho ka yɛ ahomete kakra. Ɛnkyɛeɛ biara na Ghana man mu ha sei no yɛnyaa asɛm kɛseɛ pa ara a ɛyɛ asefom baako a kuro baako Yɛka no sɛ kaa tumi hye ma kuro baako tumi ma aseɛ tu ɛnneɛ nnipa nnipa ɛwuo koraa deɛ ɛnyɛ bi nie. Na sɔfo yi ɛrekyerɛ sɛ da no yɛbɛkae a yɛyɛɛ sunsum bi nsɛm wɔ studio ha sei ma wotee sunsum mu ahodoɔ a ɛwɔ wiase sɛ sunsum bi te dwam, sunsum bi te nnipa mu, sunsum a ɔyɛ ne sunsum a ɔnyɛ, ne sunsum a ɔwɔ botan mu. Ɛno nti no, ɔkyerɛ yɛ sɛ, sunsum a ɛwɔ botan mu no, ɛyɛ a na wɔwɔ akyiwadeɛ, na ɔka about dua bi a n'akyiwadeɛ ne sɛ, sɛ wode sekan twa no a, na mogya firi ne mu reba. Abusua, bɔbɔ so asɛm yi a ɛsiiɛ, sɔfo yi rekyerɛ yɛ sɛ, sunsum yi a na ɛwɔ ɔbotan yi mu yi, Ɛno na ɛmaa asɛm yi too Bɔkɔso mpatamu baabi hɔ a ɛmaa nnipa hwere wɔn nkwa. Ɛndɛ, sunsum nsɛm, aane, yɛbɛka the actual reason behind Bɔkɔso incident a ɛsiiɛ no. Ɛno nti frɛ obi na ɔmfrɛ obi na kyerɛ no sɛ Attention TV yɛwɔ live wɔ YouTube. Abusua, me din ne Akosua Sparkles. Wɔn a wɔasɔ m'asene ne Quenvasti Foundation. Penbasi Foundation yɛ foundation bi a ɔse ɔno deɛ wɔn a wɔnni bie, agyanka ne mmɔborowa ana ɔno deɛ ɔbɛhwɛ wɔn. Yɛnhwɛ Bɔgɔso incident yi a asi, Penbasti bɛ akɔpue mu wɔ hɔ ɛfiri sɛ abusua anaase nnipa ho aka ɛwɔ sɛ ɔkyɛ adeɛ. Ɔno nko ara ntumi nti no ana ɔde afa attention so sɛ yɛnbɔ wo nkaeɛ na wo nso fa wo deɛ kakra a wowɔ no ae fa bɛboa kakrawa biara ɛnsua na momfa mo ntoma mpɔ mo ho ho ho. Abusua wobɛfrɛ no wɔ 054 830 2985, 054 830 2985. Nkwantanan so abisa, metena mu de ama ɔbɔfoɔ Mike. Ma mentwa me ho na yɛbɛyɛ de nkɔmmɔ no bɛhyehyɛ so. Abusua medase paa yɛ sɛ wonya berɛ de twɛn me ma metwa me ho de baeɛ. Ɛnɛ nkwantanan so abisa no yɛkɔ sunsum mu. Wonim sɛ nkwantanan so abisa deɛ nea ebi mmaa da na yɛka ho asɛm. Nea asi a nkorɔfoɔ redi ho abooboo anaasɛ nea wɔka nea ɛnni mu na yɛka ho asɛm wɔ ha sei. Sɛnea na meka no, Bɔkɔso incident yi a ɛsii yɛ abusua, aane, nkorɔfoɔ reka wɔn deɛ, nkorɔfoɔ nso reka wɔn deɛ, nanso sɔfo ɔkyere deɛ, ɔno deɛ nea ɔkyerɛ mu ara ne sɛ sunsum bi, yɛwɔ sunsum wɔ wiase hanom sɛi a, ebi te dua mu, ebi te buom, ebi te nipa mu, nanso wei deɛ ɛte buom. Aane, kyerɛ sɛ na Bɔkɔso mpɔtam hɔ baabi no, wɔnyɛ nea na ɛɛ, bɔ, ɛboɔ no pɛ anaasɛ sunsum no pɛ. Sɛnea wɔdii kan kyerɛɛ wɔ videos no a aka no mu sɛ, ɛɛ, dua bi wɔ hɔ a, wode sekan twa no a, na mogya retu no sɛ ɔpomfo a wakɔwo anaasɛ ɔwɔ ne kyerɛdua mu. Ɛnde mogya tu no saa ara, ɔsesa pad bɛyɛ sɛ nea ɛwɔ hɔ no. Abusua, bɔkɔ so nsɛm a ɛkɔɔ so yi, ebia na wonyaa video no bi nhwɛeɛ, a ɛbɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ pa ara wɔ Ghana man mu ha sei. Na sɔfo a yɛnyaa no wɔ hanom sei no nso no, ɔfiri baabi a asɛm yi siiɛ. Ne yere nso fi hɔ. Nanso ebia wonyaa video no bi nhwɛe a, yɛnkɔhwɛ video no mbra sisiaa. Abusua, megye di sɛ video yi wohwɛ, wohwɛeɛ nso no, ae, w'akyɛdeɛ a wodi abɔ w'anum, aane. Wei ne awerɛhosɛm a ɛkɔɔ so wɔ Ghana man mu ha mpɔtam baabi a sɔfo a yɛnya no wɔ Mozama asɔre, ɔwɔ asɔre mu wɔ Kasoa kwantempɔn no so ne sɔfo SK Okyere a n'abusuafoɔ bi wɔ baabi beaeɛ a Bɔgɔso asɛm yi siiɛ. Na sɔfo yi nso firi saa mpɔtam hɔnom. Na ɛnnɛ sunsum nsɛm deɛ yɛnka deɛ nkurɔfoɔ ka no bi. Ebinom sɛ driver no na ebia wanhwɛ no yie, ebinom nso sɛ yɛaboboyaa bi na ɛbɛbɔɔ kaa no mu a, sɛ dynamite o, sɛ dɛn yi o, sɛ yɛ fuel o, sɛ dɛn yi o, nanso yɛ deɛ yɛhwɛ sunsum wiase. Ɛdɛn na ɛrekɔ so wɔ Ghana man mu ha sɛ ɛfiri sɛ incident no asi wie yɛtumi yɛtete nsɛm sɛ Kumasi hɔ baabi Fuel tank bi so gya tɔ mu a, ɛno nso nyɛ asɛm ketewa. Nnora nso so, yɛte sɛ gya tɔ baabi a, ɛno nso nyɛ asɛm ketewa. Ebinom nso de hyɛ ɔpɛ no, ɛfiri sɛ yɛnim sɛ ɔpɛ ba a, tirinwi koraa tumi yɛ gasree na ɛyɛ nwura. Nwura tumi dry. Ɛndeɛ woyi wo gutter mu a, wohwɛ sɛ ebia ɔkyena na gutter no mu bɛdry, daabi daabi. Wobɛhu instantly na nwura no adry, na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wopɛ gya tom. Na wopɛ gya tom na sɛ woanhwɛ yie anaa woambɛn gya no so a, Ɛtumi de asɛm ba. Abusua, yɛbɛhyehyɛ nkɔmmɔ no so. Sɔfo SK abɛka me nsa wɔ studio ahanom sei. Sɔfo ma wakɔ aba. Yɛn nua. Megye di sɛ biribiara yɛ bɔkɔɔ. Kristo adaworoma. Ɛbobɔ so nsɛnsɛm no, ɛdɛn na wɔka fa ho? Ɛɛ, awia yi, mekyia m'atiefoɔ nyinaa. Mekyia me yere ne me mma, mekyia me sɔfo panin. Rev. Jerry Appiah, Rev. Jerry Jehu Appiah, ɔwɔ Mozano, ɔne n'abusua. Na wokasa no wose mewɔ eh, Mozama, Mozama, Kasoa Kwantempɔn no so. Kwantempɔn no so. Ɛyɛ ampa, mewɔ Kasoa tu, Liberia Camp. Tipa Junction, Humble Thyself ne filling station no akyi paa. Meyɛ Mozambique sɔfo ampa. Na ɛyɛ me sɛ awia yi mode asɛm foforɔ aba. Sɛ wobɛkae a, ɛda a momaa me baeɛ no na yɛreka sunsum ho asɛm. Mode me startee wɔ sunsumsɛm ho. Na yɛka kɔduu baabi. Adeɛ a ɛyɛ nokorɛ no, sɛ obi retwa akohwie kyerɛ wo a, anaa obi reka asɛm bi kyerɛ wo na ɛyɛ nokorɛ a, ɛnkyɛ biara wobɛhu sɛ ne ho san bi ahyɛ wo sɛ asɛm no yɛ ampa anaasɛ ɛnyɛ ampa. Ɛm sɛ yɛbɛ, mo, yɛbaa ho nkyɛe, na Sunsum no na ne ntoaso aba. Nti sɛ awia yi mode me bae biom a, ɛɛ, bɔgua so asɛm a wobisa me no, anaa accident anaa incident a asi, asi wɔ bɔgua so no, ɛɛ, Mɛtumi aka sɛ adeɛ biara nsi kwa. Ɛɛ, adeɛ biara nsi kwa. Ɛfiri ne efiri. Ɛfiri ne efiri. Wɔn a wɔto nnwom, in fact, ɛɛ, ebi yɛ adeɛ. Wɔn a to musicians, wɔn yɛ adeɛ papa. Wɔn a wɔto nnwom wɔ Ghana hanom sɛ. Ɛwɔ Ghana hanom, yɛka yɛ Ghana nti, me metu kwan nti agya ma menka me kurom asɛm. Ghana, yɛnkɔ baabiara. Yɛnkɔ baabiara, yɛka Ghana. Na mmom yɛtra kɔ a na ebi a biribi nim. Yes, Ghana nnwomtofoɔ. Ebi yɛ adeɛ. Obi se bibi nsi kwa na ɔde abɔ Ae, nnwom. bibi nsi kwa, Yeah. bibi nsi kwa, Nti bɔ bibi mpaeɛ bi nsi saa. kwa o. Yeah. Bɔ mpaeɛ o. Ɛhɛn. Oh, wayɛ adeɛ, wotie nnwom paa. Wei Ae. ɛbɛtwa m'adwene mu ara nti ama ɛɛ, wayɛ adeɛ. Meda Me ase. nuabaa, biribi nni asase wei so a Nyame bɔɔ too hɔ a ɛsi kwa. Okay. Na da no na meka biribi kyerɛ wo sɛ sunsum no ase ayi, sunsum, adeɛ bi a ɛwɔ wiase biara yɛ, yɛyɛ mmienu. Nyimpa yɛ tu. Ɔyɛ bɛrima ne ɔbaa, ɔyɛ nyimpa. Ɔyɛ tenten na tsiatsia. Ɔyɛ kɛseɛ, ɔyɛ tseatsea. Ɔyɛ tuntuntun, ɔyɛ kɔkɔɔkɔ. So ate aseɛ? Adeɛ biara wɔ ne tenten, ne tiatia, ne kɛseɛ ne adeɛ biara yɛ mmienu. Nti sunsumsɛm biara a ɛbɛsi biara no, ɛwɔ, ɛwɔ, ɛwɔ ne negative and positive. Sunsumsɛm biara. Anaa adeɛ bi a ɛbɛto nipa biara, ɛwɔ ne negative and positive. Enti na meka sɛ sunsum ahorow pii na ɛwɔ wiase. But yɛka sunsum a, Bible ka sunsum a, ɛyɛ sunsum baako pɛ. Nea Nyame de bɔɔ wiase no, ɔno ne Sunsum Kronkron no, the Holy Ghost. But ɛduru baabi no, Sunsum no abɛwo bebree. Sunsum no abɛnya attachment bebree. Nti seesei yɛwɔ sunsum bebree na ɛwɔ wiase. But yɛpɛ sunsum a Nyame de bɔɔ wiase no anaa yɛde bɛdi nokorɛ, sunsum a yɛde bɛyɛ Nyamesuro, sunsum a yɛde bɛyɛ adɔeɛ a, ɛyɛ baako pɛ. Ɔno ne Nyame no sunsum a ɔde guu nnipa mu, ɔde bɔɔ wiase, yɛfrɛ no Holy Spirit. Na awowo ntaafoɔ pii nti, ahu, da no mekaa biribi te sɛ eh, original, ahu, original certificate. But wopɛ sɛ wokɔ hwɛ adwuma no, wobɛkɔ akɔyɛ duplicate bebree. Wode bi bɛkɔ a, wode bi bɛkɔ a, but original no deɛ ɛyɛ baako pɛ, yɛbɔ ho ban. Enti saa na seesei wiase sunsumsɛm no akɔyɛ. Bogus asɛm a woka kyerɛ me a awia yi mode me abɛdu ha no, me ɔsɔfo ɔkyere deɛ, sɛ mekyerɛ wo mu anaa meka a, mɛka sɛ ɛyɛ sunsumsɛm. Ɛdɛn na ɛma no yɛ sunsumsɛm? Very Efisɛ good. nkurɔfo bebree reka ho asɛm sɛ Very good. ɛyɛ nea aboboyaa bi Aha. ɛna reckless driving Very and good. aha, Ma dynamite. menkyerɛ wo adeɛ bi. Yɛn papa no mo buu bɛ bi, tetefoɔ no buu bɛ bi sɛ, Owuo, osuro nni mo. Owuo suro nni Nni mo. Nti sɛ owuo bɛku obi a, yɛbɛbɔ ne din nti ɛsɛ oo, na ɔkɔ na ɔpori na ɔde ne ti hwe. Ɛna owuiɛ. Ayi, ɛɛ, gɔta no ano na owuiɛ. Wahu, wanya biribi de ahyɛ no. Nti sɛ amanfoɔ ka sɛ aboboyaa a, aboboyaa no ankorɔ so a, ɛbɛyɛ dɛn na asi? Yɛse reckless driver. Reckless no ɛne deɛ? Me menim baabi asɛm no siiɛ. Okay. Matena hɔ. Me startee school wɔ hɔ. Okay. Me kɔɔ form one wɔ hɔ, me wiee form four na mede kɔɔ secondary school, me wiee form five. Kyerɛ sɛ wɔ kura ase hɔ na esiiɛ? Me me kurom hɔ na esiiɛ. Okay. Apia ti na ɔmo ka no, wofi Bogor so rekɔ Bɛpɔ a, ɛwɔ kwan no ho. Ɛhɔ na yɛkɔ school no, yɛkɔ yɛ teacherfoɔ afuom. Okay. Yɛkɔtwa pampurɛ papa, ɛhɔ na yɛkɔ. Nti menim hɔ. So wate aseɛ? Nea enti a meka sunsum sɛ mofrɛɛ me a mebaeɛ no, a me bɛ ne mo bɛka ho asɛm no, me mayɛ mines adwuma da, mayɛ mining da. So wate aseɛ? For about 7 years, mayɛ Bogoso mines, makɔ Wassa Daaman, makɔyɛ mining wɔ hɔ. Yɛkɔɔ Daaman no, na ɛyɛ akuraa bi ase. Ɛyɛ, Daaman yɛ akura. Atiefoɔ a Western Region anaa Accra anaa Kuma, wɔn akɔ hɔ da no, wɔn tie me. Daaman ɛyɛ akuraa. Railway line na ɛnam hɔ tu Accra. Ɛna aborɔfo no bɛhuu sɛ gold wɔ hɔ no, wɔn bae sɛ wɔn bɛtu. Na gold no wɔ kurom hɔ. Na machines no ne nneɛma nneɛma no nti, wɔn tuu kuroma no ɛna wɔn kɔɔ baabi foforɔ. Ɛna anɔpa yi, me pue baeɛ no, na one station bi, FM station bi, Accra FM, na wɔn discuss adeɛ bi. Me tie dinn, ah! Nkurɔfoɔ yi ka nyansasɛm a ɛmu ɔdu. Nkurɔfoɔ yi ka asɛm a wɔn a ɛtie ne tie ne yam bo nsɛm ho kasa anɔpa yi ara. So wate aseɛ? Nti me mayɛ mining da. Nti nyɛ adeɛ a me mede m'ani akɔtwa mfonyin anaa m'adwene na mede bɛka. Meka nea asi ne nea me meyɛ bi. Wote baabi na wo No, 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 no. wagada nsɛm na wobɛka Ɛnyɛ no na akyerɛ. mebɛka nti asɛm a mebɛka yi, obi a otie me, obi a ɔne me ayɛ adwuma, obi a me ne no onim asɛm a meka yi, sɛ me, me, ɛnyɛ sɛ ɛhɔ na Nyame frɛɛ me a mede gyae baeɛ. Mining adwuma no. Me na mede firi mu bɛdii sɔfoɔ. Me nka me sɔfoɔ me medi. Nyɛ sɛ monkɔ mboroboro me nan ade na medi sɔfo kwan. Na medi sɔfoɔ a mogya na sɔfoɔ deɛ nti me nye mempɛ. So wate ase? But Nyame point wo a woyɛ deɛn? Wobɛyɛ adwuma no na mede abɛduru ha. Nti sɛ nea asi no yɛreka ho asɛm a, ɛgyina nneɛma mmienu so. Ɛbɛtumi aba sɛ ɛyɛ ampa, ɛyɛ careless driving. Ahu? Ɛna ɛna ɛkɔsii saa. Yɛmfa no saa. Ɛbɛtumi aba sɛ yɛnyi careless no so na menka asɛm nkyerɛ wo. Firi sɛ me mayɛ mining da. Mayɛ mining wɔ Bogor so. Wɔn nim sɔfoɔ kyere. Sɛ yɛkɔ adwuma mu, yɛ baabi a yɛyɛ mines no, eh, ɛyɛ obi afuom. Asase no da hɔ, but nkurɔfoɔ wɔ afuo wɔ hɔ, nkurɔfoɔ wɔ nkuraase wɔ hɔ. Ɛna ɛyi as adwuma no akɔduru hɔ. Yɛtu wɔn afiri hɔ. So ate ase? Yɛ yɛde wɔn akɔ baabi. Baabi a case no siiɛ no, minesfoɔ na etu Apeatifoɔ no, etu wɔn afiri hɔ na wɔn bɛkyekyere new settlement, ɛyɛ new town. Ɛnyɛ wɔn ara na ebesii dan no o. Kyerɛ sɛ, baabi a na Apeatifoɔ no wɔ no, Ɛwɔ no a yɛtu wɔn accident firi hɔ. Yɛtu wɔn firi baabi na ɛbaeɛ. Mm, kyerɛ sɛ minesfoɔ no ara, wɔpɛ Minesfoɔ no, asase no nti, yeah. ɛna wɔtuu nnipa no Na firi wɔn hɔ. abɛkyekyere kuro no wɔ hɔ. Wɔabɛkyekyere kuro no wɔ hɔ. Ama wɔn. Ama wɔn. Ɛna wɔn a ɛwɔ hɔ no, afei, ɛɛ, ɛɛ. Yɛfrɛ no sɛ Wɔn wɔn dɔɔso, atetetete. wɔn dɔɔso nti anaa? Wɔn ndɔɔso nti anaa? At times no sɛ minesfoɔ no retu mu a, kuro no nkurasefoɔ no a adwuma no akɔdu wɔn hɔ no na yɛtu wɔn, yɛntu kuro mu. Wasa da aman na na ɛyɛ kuro kakra na wɔn tui. Woba Tarkwa nso a, New Atoabo na ɛyɛ kuro na yɛtu wɔn de wɔn baa kwan no. Meka ho, Grassy me na meyɛɛ adwuma no wɔ hɔ. So wate ase? New Atoabo. Enti minesfoɔ no kɔdu baabi a sika no wɔ a nnipa no te hɔ no a, wɔnim sɛ sika a wɔbɛnya wɔ fam hɔ no, ɛso sen kuro mu no nyinaa. Enti sɛ wɔresɛe kuro no akɔsi foforɔ ama wɔn Ɛmfa wɔn ho. a, ɛnha wɔn. Kyerɛ sɛ wɔreha nnipa koraa a, wɔnhwɛ Ah, sika na no. sika a ɛwɔ fam hɔ no a wɔbɛtu no, na kuro no ayɛ ahe? Ghanafoɔ yɛn ayɛ ahe? Nti wɔn, nanso yɛtete nkuraase baabi mu Nti Ghana nkurɔfoɔ yi nti. wɔgye permit firi aban hɔ anaa? Yeah. Na wɔn sɛ wɔn ntu Ghanafoɔ no ara mfiri baabi a wɔn wɔ. Saa, na yɛmfa wɔn nkɔ baabi foforɔ na wɔn nya land no na wɔn mmɛdi so. Ɔno yɛ one. Okay. Maame, sɛ yɛkɔ ne yɛreyɛ adwuma no a, ɛda no meka bepɔ bi ho asɛm kyerɛ wo. Aane. Meka ɔbotan bi ho asɛm kyerɛ wo. Aane. Nti wɔn de machine, memfa no sɛ mo, mo, mo adwuma mu ha, gold wɔ ha. Ɛdan no yɛ aborosan nti ɛyɛ bepɔ. Gold no ɛhyɛ aseɛ o, ɛnni bepɔ no so, ɛwɔ mu. Nti ɛsɛ sɛ ɔtu bepɔ no. Nti ɛsɛ sɛ ɔtu bepɔ no. Nti yɛdwiri bepɔ no so nyinaa wie a, hmm, yɛwɔ another company wɔ hɔ, yɛfrɛ wɔn Diamond Drill Company. Diamond Drill. Drill. Nti wɔn na wɔbɛ drill. Wɔn na wɔbɛhwɛ sɛ ampa boba no ɛhyɛ Da, sika, asase no sika mu, wɔ hɔ anaa? sika wɔ hɔ anaa sika nni hɔ. Nti wɔn ba bɛ test na sɛ sika wɔ hɔ a, Sika no, ɛhyɛ boba mu. Sika no ntuatua asase no mu o. Onyankopɔn bɔɔ ne wiase no, yɛreka sunsum ho asɛm a, monnya mmerɛ. Sɛ moabɛka ntɔkwa deɛ a, ma mommɛsosɔ saa FM stations wɔ nkonnwa no guam. Ghana saa na yɛyɛ nneɛma bi. Ɔtete kyekye guam na asɛm no ayera. Momma yɛnyɛ na FM stations, TV stations nyinaa wɔnsom na yɛnsom ne yɛntwetwe Ghana baabi a ɛfiri na baabi a ɛkɔ. Maame, nti sɛ wɔn ba na sɛ sika wɔ mu a, na wɔn reba abɛdere boba no. Yɛde machine, sɛ mo hwɛ picture no a, mo bɛhu sɛ wɔn yii hɔ no, machines bi ayɛ sɛ esisisisi hɔ no, etu tokuro. Ɛsono excavator o, na ɛsono back o, but wohu sɛ machine bi adeɛ bi ɛtu tokuro, ɔno na yɛde kɔ site hɔ na yɛde akɔsi boba no baabi a sika no wɔ no, bɔbɔ no anaa bɔbɔ no yɛdere ara, wɔn bɛdere akɔ akyi na tokuro abɛda mu. Yɛwɔ specialist a wɔn hyehyɛ diamond, diamond no yɛ nkurɔfoɔ a esua ho adwuma a wɔn nso kɔ hyehyɛ. So ate ase? Ghana nti yɛpae a, yɛpae wɔ 2, 3 o'clock. Afuomfoɔ farmers nyinaa bɛ fie. Ne yɛbɔ dawuro obiara fi hɔ kɔ, obiara fi hɔ kɔ. Ansa na wɔn akɔhyehyɛ na yɛapae. Tie no yie. Mmere no su a but mepɛ sɛ mehyɛ ase yie ma mentu amirika. Next time mofrɛ me yɛbɛtoa so. Sɛ yɛdwene wie na wɔhyehyɛ wie a, yɛwɔ nkurɔfoɔ a ɛde gya rekɔtom. Diamond no, ɛyɛ knockout. Knockout yɛ wɔn tontɔn yɛn ne type. Ne type. Ɔno na wɔahyehyɛ wɔ boba no mu, tokuro no mu ma ayɛ ma. Nti yɛwɔ nkurɔfoɔ a yɛde gya rekɔtom. Na wɔn a wɔde gya kɔtom no, yɛkita kaa. Kaa papa, ɛnyɛ kaa wei no, kaa papa a ɔgyina ne nan so, Toyota kaa. Nti mefa no sɛ aha na yɛbɛpae a, kaa no si bɛyɛ sɛ kwan no akyi. Sɛnea ɛnka kaa no. Wo deɛ tie, driver no ɔte mu, ɔnsi. Ɛna baako gyina, aha, ɛna baako gyina kaa no ne nea ɔredere no finimfini. Ɔno na ɔrehwɛ na ɔma line no te sɛ signal a papa yi de rema wo yi, obi nso gyina hɔ ma saa. Nti sɛ nea ɔde gya no kɔtom no, okita adeɛ bi, eh, lighter, sɛ ɔ, ɔ, ɔpa no kyere na ɔde sɔ ahoma no mu a, na ahoma no ɛrenante, ɛrenante akɔ baabi a bullet no wɔ no. Asɛ wohyɛ ahoma no. Asɛ wohyɛ ahoma no saa, ɛkɔ nkakra nkakra. Na wei no sɛnea wɔn asi ayɛ nti no woyɛ a. Ahu? Nti sɛ onya de tom wie a na nea ogyina hɔ no a ɔma signal no, ɔka kyerɛ driver no yɛ ready. Nti ɔde tom a na ɔyɛ fast. Na wadwane abɛfo car na nea ɔde wei no tom a nti car no ɛnhyɛ first gear o. Car no ɛhyɛ second gear. Nna Kyerɛ sɛ. wogyina hɔ. Wei wei de egya no too mu no ara na wei ama wei alert sɛ Yes, ɔnyɛ ready ɔnyɛ ready, ɔba. ɔɔba. Na kyerɛ sɛ ɔno nso Egya wama no wei. yɛnnum no, esi so. Na wei nso ama wei alert sɛ mawie. Mawie. Nti ɛba. Ɛba. Na fast wɔn mmienu nyinaa akɔfo kaa no. Na kaa no atu. Hwɛ! Nti kaa no baabi a wɔn a pɛ sɛ ɛkɔdu ansa na adeɛ no blast no, ebi a mefa no sɛ market, ɛsɛ sɛ kaa no du market ansa na adeɛ no ablast. Nti sɛ kaa no annu market na ɛblast a, na diamond no nso ahu, ebi wɔ hɔ a ɛblast a ɛnkɔ akyire, ebi nso wɔ hɔ a ɛtumi kɔ akyire. Nti ɛdu a na alarm no si so wii ama obi a ɔwɔ around hɔ no, wahu sɛ biribi ɛrekɔ so, ɛsɛ sɛ ɔfiri hɔ. Maame, car no bi a na ɛnnu market, ebi gbugbugbugbugbu na ebi pae kɔ soro. Nea ɛpae kɔ soro no, boba no bi tumi huri fi ha kɔtɔ Maram Junction. Boba no, sɛ epue ɛɛ. Ɛno nti na wɔyɛ no ahomakye, obiara da no. Wɔyɛ no awia 2:33, afuomfoɔ nyinaa kɔ fie no. Nti sɛ hɔ yɛ akuraase nti a. Yes, ɛna wɔpae no saa. Mpakyɛw, wate baabi a yɛfiri abɛdu? Enti sɛ ɛpae a, na wɔn nsa aka boba no a sika no wɔ mu no, na afei excavator no rekɔdwiri na ayi dɔmpa no rebɛfa akɔ na wɔakɔyam. Enti bobɔ no a wɔadere no, medii kan ka kyerɛɛ wɔ part two no sɛ sunsum bi te boba mu. Boba no a ɛsi hɔ no, tumi bi te mu. Wotie me? Boba nsi hɔ kwa o. Dua no a esi hɔ no, sunsum bi te mu. Enti boba no a yɛadere no a yɛreblast no, ɔbosom bi te mu. So wate ase? Nti wɔn blast a na wɔatu no, wotu no afi hɔ ma no akɔ. Ɔne ne mma ne n'abusuafo nyinaa ɛsɛ sɛ wɔfiri hɔ kɔ. Nti woanyɛ lucky a, Ɔno nso ɔmpene ho. Ɔno nti na abɛte man sɛ sɛ wɔn kaa no bi akɔtɔ amene ɛsɛ ɛyi ɛɛ asase no akasa bi nom. Wonim galamsey? Ɛnea ɛnyɛ easy. Nti Bogor so incident no sɛ yɛkɔ mu a, baabi a wɔde saa diamond no rekɔ no, boba no a wɔrekɔ pae no, bepɔ no a wɔrekɔ sɛe no no, sunsum no a ɔte mu no, Ɔmpene ma momfa saa adeɛ no mmɛduru hɔ, sɛ ɔhwɛ na mode bɛduru hɔ a, ɔbɛba abɛ destroy ɔno ne ne mma nyinaa. Nti ɔno nso bɛpɛ kwan a ɛbɛfa so a momfa mmɛduru hɔ. Enti sunsum mu na ɛpɛ gya too kaa no mu anaa? Ɔbaahemaa, wote nkyerɛkyerɛ no a me ne wo yɛ no? Mete, mete aseɛ. Ɛnneɛ ma menka asɛm nkyerɛ wo. Yɛn, asase no a yɛnenam so no, yɛnenam so kɛkɛ o. Okay. Nti na yɛ a ebinom ba a wɔse ho sunsum wiase, honhom wiase. Yɛn deɛ yɛde yɛn Nyame bɔɔ ani anni ma yɛn. Sɛ wonam, wontena akuraase da anaa kwan tenten da. Wonam ara kwan anamɔn kwan foot journey. Wokɔ a wobɛhu sɛ asɛ worehwe ase. Ahu? Asɛ na wohwɛ asɛ wokɔ nkyɛnkyɛn bi. Obiara nso nyɛ wo hwee na wasan abɛgyina kwan mu. Sunsum a wohyiaa no no, ɔhwɛɛ wo ara wonhu no, wo mu ɔha, opia wo kɔ nkyɛn. Opia wo kɔ nkyɛn na wabɛse. Ebi nso opia wo a na woda fam. Ɔse, ɛyi, manhu nea ɛyɛeɛ, mehui ara sɛ obi apagya me. Ah, Akanfoɔ kasa. Ah, ɛnna obi apagya wo. Enti adwuma no, ɔde ne ba bɔe na ahwɛ akyire na waba me hɔ. Nti ofi me hɔ a ɔsan kɔ because nkurɔfoɔ retwɛn no. Na ɔka kyerɛ me sɛ, wiase a wɔ, ahonhom a wɔ wiase nyinaa nim sɛ Nya, ɔse honhom biara nni wiase, bosom biara nni wiase a ɔnnim sɛ Nyankopɔn kyiri mogyahwiegu. A sɛ ohwie nipa mogya gu a, atemmu da no Nyame bɛbu no atɛn. But ebinom wɔ hɔ a wɔyɛ patapaa, ebinom te sɛ yɛn a, ɛmfa ne ho, ɔbɛgye sika no ayɛ, ɔbɛkum no akɔ atemmu. Nti bosom biara a waku nipa biara nim sɛ da Nyame bɛba no, ɔbɛkɔ ɔbonsam gyam, atemmu gyam. Na sɛ bosom biara nim deda. Bosom biara nim Ɛndeɛ dada. ɔmpere ne ho nkɔ heaven. Ah, wa, wadi awuo nko ara deɛ a wonim sɛ wobɛkɔ bonsam. Nti onim sɛ ɔbɛkɔ bonsam gyam nti na ɔde nkorɔfoɔ, nipa fraeɛ. Nti ma menkyerɛ wo, woaka abɛsi hɔ. Ɔbɔ ɛnyɛ no bonsam gyam a ɔbɛkɔ. Na meka awudie side. Wonim sɛ nimpa no a anaa sunsum no a mekyerɛ wo sɛ ɔte boba no mu no, ɔne ne ne mma na ɛgu mu, eh? Ɔne ne mma na ɛgu mu. Enti me meba abɛtu ne mma ɛne ɔno afiri hɔ no, yɛwɔ nkorɔfoɔ bi wɔn te sɛ yɛn a, ɔnnye ntom. So ate aseɛ? Nti kwan bi a ɔbɛfa so a wo machine ne mɛduru hɔ na wontumi mmere no, ɔbɛfa so. Nna mekaa kyerɛ wo sɛ kuro no a adeɛ no tɔ mu no, ɛyɛ minesfoɔ no ara na akyekyere kuro no ama wɔn. Kyɛ sɛ me. Enti, nna ma menka asɛm bi, yɛbɛsan aba hɔ. Nea enti a kuro no, wohu sɛ as incident no siiɛ no, Ghana president watu nkurɔfoɔ kɔ hɔ. Nkurɔfoɔ bebree kɔ hɔ, doctors, ministers, wɔn kɔ hɔ. Wɔn se president sɛ ɔbɛsi kuro no foforɔ ama wɔn. Nea enti a ɛbaa saa no, sɛ yɛtu gold no wɔ Ghana a, eh, percentage na ɛkɔ hwan hɔ? Ɛkɔ aban no hɔ. Wayi m'ano paa o. Sɛ wonim saa? Yes. Ɔno nti saa deɛ a, mɛsɛe no na aban no abɛ, waba abɛtua ka no bi. Nti sɛ dan baako anaa mmienu na ɛsi a, ɛnyɛ, ɛnyɛ news. So ate ase? Ɛnyɛ news. Nti ɔbɛsɛe, sɛ mobɛku. Kyerɛ sɛ, sunsum mu no, ɔbɛtena ase ama nnipa abɛsɛe no deɛ, ɔno ɔbɛsɛe nnipa, ɔbɛdi kan asɛe nnipa no. Amen. Ɔbɛsɛe wo. Maame, wiase, da no meka biribi, yɛbɛkɔ mu. Ewiase asesa. Ɛnka tete no, ewiase yɛ hu. Sɛ yɛka nkurɔfoɔ a wobɛbisa wɔn sunsumsɛm a wɔbɛtumi aka akyerɛ wo, ɛyɛ adrabafoɔ a wɔn drive long journey. Ɛnyɛ yɛn de na nenam Nkran o. Driver ni olodi fi Nzemaa ɛba Accra, olodi fi Kumasi ɛkɔ Tamale, Accra to Nigeria. Bisa wɔn sunsumsɛm na wɔnka nkyerɛ wo. Because sɛ driver ni drive long journey a, eh, yɛtumi hyia anadwo. Wobɛhyia nnini no ada kwan mu. Wonim nnini? Anadwo wokɔ a na bosome, bosom abɛgyina kwan mfimfini. Ɔpɛ dɛn? Maame, anadwo wokɔ a wobɛhu sɛ wansane. Ɛnɛ nneɛma bi asesa. Nti na kyerɛ sɛ bɔgɔso issue no deɛ ɛyɛ yɛhwɛ ma yɛnhwɛ no honam fam. Nea Nyame. Ba means ɛyɛ dɛn na gya no bɛtɔɔ car no mu? Nyame nti ɛhɔ na na meka kyerɛ wo no. Me maka kyerɛ wo sɛ mayɛ mines adwuma da nti da a na menim. Ɛnti na ɛmaa driver no siiɛ no. Ɛsiiɛ no. Efisɛ ɔno. Onim sɛ biribi bɛsi. Biribi bɛsi. Ɔsiiɛ nso sɛ wotie ɛyi ɛɛ ɛɛ video no a na ɔka kyerɛ nkorɔfoɔ no sɛ monnwane o na Monnwane biribi monnwane bɛsi o biribi na bɛsi biribi biribi bɛsi o. Na kyerɛ sɛ ɛɛ yɛhwɛ a ɔma na ɔma sɛte dynamite no bi deda anaa? Diamond yɛ nsa ti ogu kaa mu Egu ɔde kaa kɔ. no mu nti okay. Nti sunsum mu no bosom ko no a baabi a wɔn yɛ adwuma no a wɔn de kɔ no eh ɔmma wo nfa adeɛ no mma ɛbɛsɛe wɔ kwan mu na ɛbɛsɛe deɛ a mɛma wahu sɛ nea wobɛyɛ me mma no me nso meyɛ wo mma Because no a you see. ɛyɛ ɛyi ɛbono obiara adwene as ɛnte aseɛ so sɛ ɛyɛ dɛn na car atumi explode na Ma menka wei, kuro mua. wonim sɛ saa incident yi asi.